Ogyambimbi mframa yi, piaa! Ɔde hyɛ ahwɛ me. Nana Kɔkɔɔ Tɔ na me wadi ahyia wɔ amammerɛ akwankyerɛ so. Ɛnnɛ, yɛto nsɛm no firi Tech Maxima Zion Artwork na yɛakɔgyina a yɛde nsɛm no rebrɛ wo. Ɛtu atoɔ, gyimi so ɛ, ɛbare, ɛbare deɛ a ɛneɛ ne yɛmfa nsɛm no ngu hɔ mma mo. Nana no ada, yɛbisae sɛ, Agya korɔ ogyae adeɛ bi, saa adeɛ no, ɔyɛ hɔhoɔ, ɔba wo fie a, kyɛn sɛ ɔte ntasuo gu hɔ ansa na watena akonnwa a wode bɛma no so, ɛyɛ deɛ a dodoɔ no ara de wɔn adwene kyerɛ bae deɛ, nanso deɛ ɛnyɛ mmuae a na yɛrehwehwɛ no. Saa adeɛ no, yɛn nananom frɛ no kyɛnere, dodoɔ no ara frɛ no candle, na yɛn nananom frɛ no kyɛnere. Sɛ wokɔtɔ na wopɛ sɛ wosɔ a, kyɛn sɛ wonane adeɛ no bi gu akonnwa no so ansa na woatumi de agye dwuma bi a wopɛ. Ɛno ho asɛm na yɛka na ɛnnɛ deɛ no nso, agya koro ogya adeɛ bi. Saa adeɛ no, tokuro da soro, tokuro da fam, sɛ wode nsuo gu mu a, ɛnhwie ngu. Ɛyɛ de ade. Yɛn Facebook fan page no yɛ Teacher Kofi. Saa nso na yɛn YouTube account no yɛ Nana K. K. Nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛ a monkɔ hɔnom na videos a ɛwɔ hɔ nyinaa mo like na mo subscribe ma yɛn na biribiara nkɔ so yie mfa mo. Hwɛ Nana Kɔkɔɔ tɔ sɛbe mempɛ nkwanfo nti na ntakyɛ huntahunu wɔ hɔ. Mamfa adamfoɔ na mekɔfaa ɔboyɛ adamfoɔ. Mepɛ nneɛma pa nti na mafa ato me ho so sɛ me ne m'abadwafoɔ yɛbɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ na yɛn nyinaa ɛnam saa yɛ so yɛatumi atu mpɔn wɔ yɛn akanman mu ne baabi a yɛwɔ biara. Ɛnnɛ yɛbisa sɛ, watch a yɛde bɔ yɛn nsa, deɛ buroni frɛ no wrist watch no, wonim ne din? Ne twi din ankasa, ɛno ho asɛm na yɛreba abɛka no wɔ hanom. Saa ara nso na fridge, deɛ yɛde aduane gu mu a ɛnnɛ yɛdie no a ɛnnɛ nnɛɛmafoɔ yɛ fridge, fridge, fridge no, ɛno yɛka no sɛn? Nana Kɔkɔɔtɔ, yɛreba abɛkyerɛ mu nti pa adamadwa bi tena so na yɛnka nkyerɛ wo. Sɛ wopɛ atie a, yɛka kyerɛ wo. Enti na yɛde nsɛm no reba. Ɛde atiefoɔ nyinaa ne ahwɛfoɔ nyinaa, Nyankopɔn ɔnhyira mo yie papapapa. Sɛdeɛ mpanin se, sɛ wowɔ dɔ mu a, ɛna woko a, wɔko bi ma wo. Enti no, yɛda mo ase paa sɛ da biara no, mohwɛ dwumadie yi. Ebio nso, deɛ ɔhene pɛ no, ɛno na ɔyɛ ma no. Nti ɛnnɛ, deɛ mopɛ na yɛba abɛyɛ ama mo wɔ amammerɛ akwankyerɛ so. Mo a werɛ mfi yɛn Facebook fan page no ɛyɛ Teacher Kofi, saa nso na yɛn YouTube channel no ɛyɛ Nana KKT. Um, ɛdi kan ma menhyɛ aseɛ. Fridge, yɛn nananom frɛ no asukɔkyea adaka. Asukɔkyea adaka. Deɛ nti a wɔfrɛ no asukɔkyea adaka no sɛ hyɛ no nso sɛ Kwasi Kɔkɔɔ ansa na ɔrebɛba kurom ha no, wɔde nneɛma bebree baeɛ na yɛn nananom wɔn nni bi. Ebi te sɛ ahwehwɛ, ebi te sɛ sakre a yɛfrɛ no bicycle na yɛfrɛ no sakre no. Nneɛma bi wɔ hɔ nom a wɔnya twi din ma no, nneɛma bi nso wɔ hɔ nom a wɔannya twi din amfa amma no. Enti wɔka sɛdeɛ na buroni ka no no ara. Na yɛn deɛ wei deɛ fridge na wɔfrɛ no sukɔkye adaka. Nsuo tɔ kɛse paa deɛ ɛka sɛ nsuo atɔ ama akokɔ ani abɔ no a, yɛ a na brɔg bi anaasɛ adeɛ nwunwunu bi firi mu ba bɛtɔ fam. Buroni frɛ no ice. Saa ice no ne nam frɛ no asukɔkyea. Na berɛ a fridge baeɛ a wode nsuo hyɛ mu a, na adane ice na wɔn se ah wei deɛ ɛyɛ asukɔkyea adaka. Ebio nso, watch yɛde bɔ yɛn nsa no, ebinom frɛ no wɔɔkye, mesrɛ ɛnyɛ gɔɔkye, na mmom yɛfrɛ no abakɔndɔn, abakɔndɔn. Baabi a wode wo nsa no bɔ no, Tikya Kofi mesrɛ wo bɔ watch no bra na yɛmfa nyɛ adeɛ wɔ hanom sisi a mfa nkyerɛ afoforɔ. Yɛfrɛ no abakɔndɔn, saa adeɛ wei ɛna yɛfrɛ no abakɔndɔn. Baabi a wode wo nsa, wode bɔ wo nsa no yɛfrɛ hɔ no w'abakɔn, ɛna wei nananom frɛ no ɛdɔn, nti woka wo ma wofrɛ no abakɔn. Dɔn, Tikya Kofi bra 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 bra, san fa bra bio. Yɛfrɛ no abakɔn dɔn. Tikya Kofi na gyina m'akyi no. Yɛfrɛ no abakɔn dɔn. Nti yɛnhyɛ no nso. Fridge yɛ asukɔtweaa adaka. Saa nso na watch yɛ abakɔn dɔn. Amammerɛ akwankyerɛ so nko ara na wobɛnya saa adeɛ. Ɛnyɛ hanom a, wonnya no wɔ baabiara. Nti yɛkɔ so na yɛda ɛɛm mo nyinaa mo ase sɛ ɛnnɛ mohwɛɛ yɛn. Patrons no, yɛda mo ase pii. Patrons no. Yɛda mo ase. Yɛabɔ mo din sɛ sɛ deɛ nkurɔfoɔ koraa se ah wɔn sɛ wɔn ahu mo. Patrons no, Nyankopɔn nhyira mo yie papapa. Teacher Kofi nso, me boafoɔ baako pɛ. Nyankopɔn ɔnhyira. Ɛnna yɛto nsɛm no firi Zion Arts ɛwɔ Tech Maxima Junction. Nana KKT ɛna mede nsɛm yi brɛ wɔ amammerɛ akwankyerɛ so. Yɛde mo bɛsi ya. Aboa bɔ nua bɛka sɛ eturo do na abɛba yi so pɛ pɛ pɛ. Kagya bi, ma kagya bi. Ogya bi mi fra me, gye me so ɛ. Teacher Kofi gye me so, gye me so. Ogya bi mi fra me. Apia!